Dasbre achiame. Nananum benkum nifachi dom. Jase. Any adontin. I come home. Mesre na makasa kakra. Yegyina yedum ne asi beye sefi October mu edifa November ko fa December edi abesi March mu ensem bi asisi kwama mu emenam so ema nana no fa amamre kwan so edi etu da so bre kwamwa Japan efi esuru jima mampaje akonya so nana mu nyina nim se yetu makroni na ho Kwahu so so hwe isi region kura no a Kwahu yetre efa ensase a yeche isi region mu miensa ebu baako ehye Kwahu ase Otweda mponyankopon nkoso anya okese seda wo kaye ho me de na no nsem ede ebremu ene ye de yani eche Kwahu abeni Kwahu Traditional Council na ye de yani eche ho no mo esanse be na nsani Kwahu na nanu matena nkonya wo mani ata akokọ wo apa anya asem ketwa sabe nyu obi na afiri mu na emom no de ekoso no Kwahu abakose mu no ebi nsita ade a eni enyan yi se Omanhene watena hemfie na ohene tena hemfie na bambofo omobo mo ho ban na aposifo akosesa omo anajo ahomache a bebi odo omo yede omo kro no yenim bebi yede omo kro na ansa na mumi nkwohwe video a na Kwahu mahene sabi wote da sebre akuamoa boaten a otoso mensa wote forma sabi na anodene mumi nkwohwema Muntime na muntime Mo abali fo mo ahode muntime Fast for muntime me fa kwa dia muntime dia ko yaso ko saboni muntime fe uni ye tani ye ko sabi me here for evidence purpose 5.11 me here for evidence purpose I am taekwondo fe uni ye make sure that you film it very well you go me here muntime mu fianko muntime was me kwa na musuko muntime no ba kwa hinti e be famu no wako se Kwahu ya mudia muntime Uchami ye na china kata wa na muntime Kwahu ya mudia muntime mupanga meguminsa minami anu ka hon mumpaja me kotuka mu mo wuto mushutumio mushutume minum kini bakum hukummi That's what we want to talk to you. That's what we want to talk to you. You know, so ni DAAB, but I'm sorry, come on. If you are in Spain, also. Infonye ni akwakosha aba no yebebusa se ba ne sei yemfam free October bosom ne deto so October bosom ne wo mfimpim bi no ne aduonu nan mu 2024 October mu ena yenya na nte yese ampanya won ewo atenankonwa a wo ewo Kwahu wo mani abriye pa se wo hene asabi omode ne bedi ade da sebre akuamoa Japan otoso mienu waye niema bia wodi fin aka Kwahu man enu nti omone no sombie mu a enyeye na achi amehene
ene nananom nyina ye amane ene amamre won edi tu da sebre akua mo a Japan efiri akonya so se wonye Kwahu Omanhene ebiemu ebra won tu na de so no yehu bi won tentemfidi so na momye nkohwe no so mra ohene a wo ho sese yi a your friend Eugene Kwasibuadi asante no sese ya de a waye no yatu no tu a yatu ni kire se wonu mpanifo ho no ama no koreka amamu a yehu a yebetu nti wa ni no kura nkire Kwahu man sese wa gu Kwahu man ni mu ase nkola wo kromu akromu ni mu agu ase bi nti Eugene Kwasibuadi asante de onye o meyo hene no ntimi nso meyo hene biem akanfo mu amamere no ahene emu no se ohene eto a ana yetu no a ohima na efa biba na kingmakers aboa no na yede na di ade ana saa no ohene ohima nso to a eno so saa no ohene no efa na kingmakers aboa no na wasi hima no nti se ohene so eni ho a saa no ba no eye kanfo amamere sha council no meeting ne yakọ ni wuku odai ne frefre ahemfo ni nyina ene ahema na ye wonipa 20 a ye we wo treasure council honti ye no mo tena ase sa nipa 20 ne se ya nso a nka ye ntimi mfa sam we kura entu dwa nti ye so ye no ne adwen ho sese Kwahu man nyina e de omo aso atofom epese omo ti bibi firi ye nchen ampa omo nyina gitumu ese ne omo pese omo te no aye ka no omo ta ye chi ti ye wie ye ne de beto ye nyina nim ema obi a gitumu ya san ya mamre wo ho ye ya mamre ni bi wa bene ha ya san ya mamre ni wo abitifi atwanwan e de ahohoro eniema nyina se nananom hu ye mobo no mo maye ohene papa amane ne chi no ena afi esi mu no omo esi wo hene foforo eye January bosome no mu e wo afi mu 2025 mu na de na so mutu eye da sebre akua mo a Japan otosome no ene se ebra o mampani na nadodanko akufuado ebedi ade se Ghana mampani no oyi da sebre akua mo a Japan ema no ekoye board chairman edema ADB ne mu hono no ena businessman bia ne din ede Collins Dankwa na nadamfo ene Kwahu Achiamehene na ne mebi nso so efiri abrochi aba ne business bia wo hie sika putupuru mu ede akwakwahye mu wakenkan ne akenkan na wonya mwa bia mfiri baabi a okokoto so no okobanks a bosi a wope no ne nsanka enu nti enam sana nadamfo ene Kwahu Achiamehene ntino wodo ne bedi nkomo ena Achiamehene de tu nanim se ni wura da sebre akua mo Japan otoso mienu sabi oye board chairman edema ADB enu nti woni ne bedi nkomo ahwe na se mo bi owo bia no ode aboa no enu nti woni ne di nkomo no omode asam ne koto da sebre akua mo Japan otoso mienu animu no ka Omanhene dada ejitu mu ena afi so ode ho hyehye ma no oka kire yewura eye Krache Collins Dankwa se ansa na obetimi access loan no anasa ne sabetimi akambosia no jese odikan ebia account ewo ADB na account no jese wodi 50,000 Ghana cedis ena wodi ebia account no na jese Ghana sikadada no 500 million wodi bia na wodi ahye enkrata sam no ase enu ntani manim ho na anam se no ohie ska na ni breso ntino eho no ana hono ana opu wasandi sika no edema da sebre akua moa Japan ena won ede share ne nkrata asem no nyina ase enu nto mo de share ne nkrata asem no nyina ase no bosome miensa pepepe ena bosia na wope no ebeto na account ma eye 12 million Ghana cedis
The 12 million Ghana cedis better on account no mu no. Na say bra wo share say or this can be man no. Na the kasa ne ye mu no nso. Da sebre akua mo Japan. Edo to Yera Collins anim say ono nso pebosia. Eno ti sika no a oje no. Ono nso beje bosia wo mu. Na emu ono mpeso beje bosia na free bank ho. Ne sika no wode be man no. Obeje obeboa na man agye no. Wode bi beto so. Do wode beto so no. Na wayi ne de na yede. E de ama no. Eno nti bre so na wo kwa kwatwe sika no a. Wono ne de na wotwemienu ntamu pe. Wode ne sika ebema wode sika no. Kwahu Omanhene dada. Ese wode sika ne bema Yera Collins na wode akwakoto de da. Eno nti bre sika ne be kan Yera Collins nsemu no. Da sebre akua moa Japan otosomienu eye Kwahu Omanhene dada. Ehwe animu na sika ne ma. Eno nti honom na wo frɛ general manager ba ko a na wo nim asɛm ni mu a ɔno so ɛyɛ adwuma ɛwɔ ADB na wɔde de ye Papa Collins wɔde no ɛfa so mu ɛkyire na Eja Collins frɛ ɛyɛ da sebre na wɔde tu n'anim sɛ no kwasɛm me na me frɛ branch manager na de tu n'anim ɛsan sɛ ɛkwan a wɔde me fa so no mani nyi ho wo hia moa waba maboa wo me so maka akyerɛw sɛ me hia sika de yɛ ade na enso so no asa kamya sɛ won saka sika ne wieye no owura fi enhyehyɛ me no mienu ye eni to honom no a ɛna sɛ bi wo sende sika no ɛde ɛma no na sɛ nsɛm a yɛ kai no ɛyɛ mfimpim mienu ɛne aduonu ɛba akumu ɛna sansɛm yi nyinaa ɛkɔkɔ so sika no ɛba ɛyɛ 7 July 2022 ɛna sika no bɛtɔ Yera Collins account mu te bɛtɔ na account mu no ɛna da sebre bɔ no man nsɛm ne kopie branch manager bi hɔ no ma ɔde ɔka kyɛ ne sɛ na abrante na yɛ na adwen sɛ sika no nhyehyɛ hɔ na yɛ no ne fa ewo mu no wɔ mpɛ so wɔde ɛbɛma no ɛna nam so ma Yera Collins send sika no ɛde ɛma da sebre akua mo Japan na ɛbra ɔ send sika no de ma no hwie no da sebre hyɛ bɔ sɛ ɔde sika no ma no na wɔtwemienu ntamu ɔde sika no bɛma no na afei mo de sika na kwakoto baby a ɛda na ɛbra so ya ɛyɛ Yera Collins wo kwakotwia ne bosia no ɛne hu nsi hu no ɛno na ɔhyɛ ase sɛ wo bɔ da sebre akua mo Japan otosomienu ɔbɔ no a ne sika no mma ɛno ne nam so a ensɛm no ɛbɛtɔ abɔnten ensɛm ne bɛtɔ abɔnten no ɛnam so ɛma da sebre akua mo Japan otosomienu wɔyɛ na dwuma ne ekura no na ne dipa ne ekura no sɛ board chairman ɛwɔ ADB no wono a etwe ne ho esinchen na avin so de bra hodo bi a na ekurakura no ogiegia ne nyinamu de to honom eno na Kwahu ade hye Kwahu atena nkonwa Kwahu na nanom atena nkonwa ohema ekwakosi chiame so omoba bonte de betu dwasem niema egu wo man ho fin a sabi eno so ohene de ne ho kwakyehye mu a emfa ne monyam ma wo man no eyebusudie ntino na nanom ye amamre ne amane editu na da sebre akua mo Japan autosomienu ade so ewa afi twa mu no enu tafra eya afefofre mu a omode wo hene foforo baaye eye da sebre akua mo a boaten otoso emiensa omode ne bedi ade usuaye na yenyina ye hu bie momi enkohwe ne nsuaye ne mra ne ba ne ato so Bra. Abusafo no way. No obo bi a otwa photo no ene no agbeje para. Fatu. Apara yi so kotoko mu ndana o. Ye pentam. Because my mom was not. My mom for baby. I'm not. Sorry, man. Mama kasi ya kwa kitu
Ninsaye ni ye ne kyereye a yehu se da sebre osebo nso dot ye wone natena konwanyina ne Kwahu man ba ema no eyefe enumu no ena da sebre akuamu Japan se onte ase se nananom ayeden etu na de so nto ogusu edi ne hene na enya de so bia betimi apam no afri akonya no so ehu nsem ye bibre de di kan no di kan de krata ba abonten se ensam a enam abonten so se yetu na de so no obi ate a wo montungu esanse wono a ena sabi ogusu eye Kwahu ema hene de etoso bi ono nso so no ekire sakrata efrin or the krata ediko Eastern Regional House of Chiefs nananom atankonya ha kobusa won se omo empanyinfo a na se nananom omo ewo Kwahu de krata bia ba edi adanse ese omo tu na de so ana ena mpanyin ka se de bi ena wo se busa won bi o se omo de kwa adu bi abono a omo de ho nsem aba omo ade aba House of Chiefs ana ena mpanyin so se de bibisa emaye eno nti da sebre akuamoa Japan to so mienu ejina sansem so ka se bibisa so ema na ye hode a na ekire se oguso ekura ne tumi mu se Kwahu ema hene eno nti nananom so ye nsemtwofo nhyiemu eno modern sama hodo babonten a won kire se dibre ekura no se wo ye Kwahu hene no wontimi nye Kwahu hene ma ne yi esanse won etu na de so na sansem no so no ena Eastern Regional House of Chiefs nananom etena so na afen so wo mubu ase Kwahu ma hene dada yetu no no oguso eye Kwahu ma hene na bra sansem ne beto abonten no ena Kwahu nananom atankonya eye nsemtwofo nhyiemu na omode tu dwa se ewo mu se Regional House of Chiefs nananom nyina nkabo mu ewo hode ma nananom na emom no de nananom de aba abonten no Kwahu nananom atankonya mujetumu a enye yie esanse omofa amane kwan so ena omode tu na de so eno nti so omofa amane kwan so na ede ne si ade so eye emfimpim yeno ne edu ensumu 2017 mu ena obedi ade na se mfi ensumu wa de wosua se won fa finka asase no na niye bi edifi aka asase no na omofa amane kwan so susu atu na de so a na ye no kwan no esanse jesa wo be ye ohene wo abusua na se wo kuro ne nyina ji wutu ma ofa amane kwan so eme ye ji wutu ma wo be ye ohene ansana wotime aba be ye member of a Regional House of Chiefs enu ti sa amane kwan so no a eno mo fa so mo de tu no enu ti enkotie na nanom tena ase no se de ensem ne nyina ye de ekoye da sebre achiame nananom benkum ni fa chidom jase any adontin I come home mesre na makasa kakra ye nyina yedim ne asi beye sefi October mu edifa November ko fa December edi abesi March mu ensem bi asisi kwama mu emenam so ema nananom fa amamre kwan so edi etu da so bre akuamwa Japan efi esuru jima mampaje akonya so nananom nyina nim se yetu makroni na ho kwa man so se wo hwe Eastern region kura no a Kwahu
Yɛkyerɛ ɛfa nsase a yɛkyɛ esi region mu mmiɛnsa emu baako ɛhyɛ Kwahu ase. Nti na ɛsɛ yɛnya yɛkan nifoɔ. Okohima abene empanyin eka won tibo mu ema wo yi ode hye ema okoman enu achi no bigina Kwahu anamu mefrɛ ahemfo atitire benkum nifa chidom adonten ema yehia ema bene ene na nahema de wo masem betro yanim na enam so ma yagitu enti yete wo mase ese wo mo anamontu a wo tu ye no eye pepepe enam se yentena ho ema Kwahu animu mu ase sese yenya da so bre ekwa aboabo ate a to so miensa Kwahu afa amabre yade bo Kwahu ema Kwahu chi aseso ade no atena isuru jima mapaje ekonya so ono ne Kwahu hene sesei ne sa nti no bria ya ba ha beye se na otwe beye mienu mi ensantem no se ne da so bia chi amen ni kai no che na nanom se ne ada ya edikan a ede ama da so bia ku amabo atwe otoso mi ensa no na nanom momode ne yemra na yemfa yensa beto ne nsa yemma no ada echi ada ha ene ada ejo enti bria na nananom ene adehye yato santi na ya chia no na ye a ya ba ese ya babedin ne pepe pi mu no enti ne ma obi a kwan se onfa ne nsa beto Okohene ensa na onchia no ebi ana se enchie no akonya ma amobi etimi afa ne sa to ne nsa yem anchia ne wo bi obetimi aka ne se yesi Okohene ayedi adai no be nsa control ne nsa yem enchia no Okohene won kwaso enti yasem tiatia ya de bae ne se ye ba bebo Okohene echidom na ye ba be ne no edi adaya eye na adaya edikan re oba betena asuru di mama po edi aduane so na yas no se ye gina na chi anopa awia anumre na bibi obefre no se ne ye dia ba sa pepe na da so bre ye de beba betie wano asem ye ntwa ye chi ye ntwa ye ni emfa china oda ye mese na nanom ne se ye nyokwa oyine ye nyina ye boa na ye pagya no oba britie mu no ye hu ni su ene ne ban ni bi oyohene a otie afutuo na otie impanyin a eka ne ho so ase se kuma ye nyina moa no na otwi fa Kwahu man na se okron a eno ne bema yenya yedi na chi no yeso yetimi akron bi baako obaakofo epu aduru a yentagu enti ye yeso ne se mom ye nyaai man nko a na ye moa no na on fa hwe Kwahu man so na Kwahu man so medamasi mamu nyina so akaba ene adai ya batu aso na yaso Kwahu man medamasi ekwa mo Japan se wo de kwasi bu adi no aha nya ne de ya Kwahu nya ne de ya ento ntimi meye bibia ope wo Kwahu man mu ha ane yenso ye nya no meye bibia ope wo Kwahu man mu ha
enti mu amutie amukọ amukọka na emu nhunu ye no ena mukọ amunche se mimi adoje mfu ase abene ene ko ma anya ne dia enti so oso wonte ase si ye tu no ame enya me na me di ni di yade me nsa nhya ase enti onko me nsa hya ase no ono no ti me nsa benku Nana no mu kire mu wieye no omo anti pu omo anti jame ahomache e na omunya ne omo ti tutututuo te se de omo hwe wo movie no na ense abena hemfie e na aposifo omo de kasa hodo aba betwa ho ahia omo eche na ahema na afenso so unche so omo che na ahema efa empanyufo no mu bia na omo wa hemfie ho no bamofo no ene da sebre ekuamoa agema ekuamoa abo atoso miensa na wodu won ekoya yehuhu emfonye no ebie na eho nkratasem ni mu ade no enti no ye sabetena se na yahwe National House of Chiefs omo set up no omo dwuma wodi enso nananom nsem no se woka na se bi wanka ne ya ye frɛ wa ahenimu a wanu yie no ebeye den de amaw eno enti no ye bebebre ne ye de National House of Chiefs set up no ene se de omo hyehye yesitie ene pe rulings say aba abonten fa Kwahu nsem no ho nso so ye de ho adesuade nyinara e de abremo ka se medin no ye mame Fozia wo hwede mponyankopon ya adoma ye be hia makram